Yo, mempeni for me frɛ mo hadmo enye boni. Mamoni tua yekrodu yim. Eye abenwa no. Adam pan ache. Nanso mpenifo nso entra fie nso ma asedua so mfo. Ti me frɛ mo sɛ momra no yensusu hu ni hu kwan a edi ekunwa no ebefa so. Kasa eye de kyerɛ sɛ kuri Adam pan ache. Kuri su da hɔ ne sɛ wahini ni mu enye nti sɛ na yɛhyia na sɛ yɛdwendwira akonnwa ho dia sɛ sɛ yɛnya obi ma ɔforo adwa no na ɛsiane sɛ akɔyɛ nipa mmienu na yɛ aprapere nti no yɛhu sɛ wei na yɛmfa ma no wei na yɛmfa ma no sisi ayɛ ho dadwene ne adwendwen na aba abɛtɔɛ so a sɛ sɛ yɛyɛ na yɛsusu a na afei yɛde kwada ɔbaa panyina na afei wɔno soso deɛ ɔfata no wɔde naba mpani sɛ ni adeɛ wo no ɛna odi ɛna adeɛ no wamfa nto ne ɛda a mpanifo yi sɛ yɛanhwɛ ne yie amfa yie anto yie ɔkyena bi wobɛhu sɛ wɔntwi saa ɛno na mempɛ sɛ yɛkurodo yi mu saa nneɛma nketenkete no yɛni ha saa nti ɔbaa hema wode wadaroma yɛntie wɛ yo so de dana mo damas sɛ wo nyinaa matra se ame nyinaa yɛ abɔbɔ ho ho deɛ ɛde kɔ abeto ɛne sɛ deɛ atra se adwene ho sɛ akonnwa ayɛ nipa mmienu na ɛpɛ nanso baako ne fata no me deɛ mesusu ho no medwene ho mekɔ atifi ne atɔyɛ bedwene ho sɛ sɛ ampadu ne di adeɛ ma mbɛfo abɛnwa no ampadu ɛna mayi ne so mɛfo abɛnwa no nti me wo nyinaa madwene amafa ne sɛ mofrɛ me pɛ deɛ wɔma no a sɛ ne bɛka nti sɛ ampadu ne fata sɛ ɔbɛfo abɛnwa no ama so mususu no akora simple yɛka sɛ wɔno a na wɔsi ma no yie nti wɔanya asoɔ nsa sɛ wei na mede no si soɔ ne asɛmpa yo ɛyɛ na mpɛ sɛ mbisa ɔbahema asɛm kakra ɔbahema wadaroma ampadu no ahwɛ ne nkyi yie sabio nananom anim oni frɛ ne bɛto bɔ no na nɛsi bi so ɛfi sɛ mahu sɛ agye no agye fie deɛ atutura sɛm nko a ɛfiri yɛ na mo pɛ so ka ɔmo pakɔwi ne de ɔmo apere anyɛ yi atutura sɛm nti sɛ kɔfa agye ne si a me deɛ bɛtukuri na ampadu fie deɛ basa biaa ni hɔ ɛhɔ dwobɔkɔ nti na mɛyɛ ampadu no fi sɛ fata sɛ ɔdi akonnwa no ɛne sɛ wɔde anigyesɛm anigyesɛm yo ɔbahema akasa deɛ a yɛdeɛ yɛne ne yɛ adwene wosɛ sɛbe ɔno na adeɛ wɔ no ɔno na akonnwa no ɛyɛ ne deɛ mɛda wase paapa sɛ sɛbe dwumadie no wadi no sɛbe mpanin mu yo ɛne sɛ pigye mu sɛ sɛm foforɔ bi ani hɔ a anaa agya kontɔ sɛ foforɔ deɛ bi ni hɔ sɛ ɔbaa pa nyinaa wɔna asiwsi nti wɔno wɔyi deɛ ɔfata deɛ a yɛ nyinaa ne sɛ yɛne ne yɛ adwen na afei yɛma no bɛforo adwa no na so bia ba mpanimfoɔ na ka yɛbɛsrɛ nante fi sɛ ne biribi kɔto baabi meda bro yɛda ase wae duoni awo
ani ya mesra kwa also call na be enta me nje kakra se man so mafu so be kawano me asem no be kawano ade so ache yo ni mesra kwa find out yo na no no wontra yo ni awo ya and some idiot kuna duwa we pe binka abrotia wadaroma mi ofia na menya nkra so se britie mu hia me na mso ne ma mfa ho hare so na metie na pani fro na ma ho anya hasa esa ya na ha dwen kakra ni tia na me ba ni akwaba sempa nya boni na boni kura yikurum asema wo ni se kurom ha no asem bia ba me abrewa ya se nsumanyi hwede metifie aduro bibia me ne mempanefo ma bre na me se sa na tie dia me de mani betoto fom ti mani to fom no hwe apue atoye bonku ni nifa so ne besiye enti me frɛ wa tie se kokuo kon pese ubetena kurimu ebedi adiana ti abegotia na no bishirawo na no nya wadom na no mka ho omo nkwatinti mebire omo ankwa ho odi wom na nka me ampadu kwa de nka me se no wan na no mka ho abre ni abre nya omo unyansa bebre se saade wowa ukwa afuo bukura na se wanya se ukwa afuo bukura ba na edi wasama ma wo wa kwchina be saba ba wa mabre kurom hansu kura wa hinini mu no me ma ne ya tutrasem enti na wo so se de wo ya be ma ya o gina ho so die obetimi no omu de asie ni enti e frɛ wa na asem tietie abre ma asem de wase so wa antwema no anwofom enti se de meja okwai ama akɔka akire o maame eno papa se na de o hono akire no aba me amane o hono yaye enti me frɛ wa ne tietie se kokuo kon abrotia mesanda asibi na mashe kwa na makobo mama ni we de ani ji mu ama me na nko Brady's on a beat. Obama sanwo fedie obro yimo wusu odum ni odoto usikro mu ana mani agie ebesa na mama biadwa fodo nyachia awon fe man sanwo hu ani bre amasa me say hey ampedu mansa hey ena de me kodi bi na de bro da mansa me wo ha wie ya na oba hema to nkra ena me koye na no disem nyina ne say kurum ha one kurum panifo atenase rumo hwe mabunu no sebi dunim nyansa odwene daache de nanimu nyam de wo brane a o sese di ni si o man hina konwa no mansa anim yi wampadu enti no ba hema se de mi besi kuro yi so akonya so ma be kuruma hene agode ya odo mansa agode be yi oba hema akasa no so ya agudi asampa na wo kanu mani bere ma me kanu ampedu ba yo hine wo man mu ha ne o be yo man hene yire wo ye na yire ampedu mansa me mansa aje dodo transit mansa ampedu wo yo hene yire o me asem na je me se mafrato akase me koto afa nana no me da mo ase mansa sisi ade ba ko panim hia firi wo so bata machi won time chi no nchese sore ane ekrum ankora no ko bokutupu dabi abre nyina ase nkwatenten hodi wo mame isa se miye ya miye mawo me sei so a me se mawo mansa eda nana no mo ase so makai yen me be na yere ye me se enye ba hema kwa re kroma na nte nyina me na me mo nyama wo na se mam te nyina na ho fe nana ye mansa na wono ade ene de opese wudie kade opese wudie na menya mawo kanka menya ogo anwuwo mzomi sa nyenka tia trim na mama ne de ototo na tete na mane trim eno a atadwe ne de mi dibi ne
Apedu. Masa. Me yama do. Me yama. Eh. Wo be ye kromu ha hene. Ah, o ma hene. Nye ko na keke o me be o ma hene. Assembiesi. Hey! Meje wanye. Mami. Atoma. Mama. Ya meje. Ataji endobati dene. Ataji endobati dene. Mami. Ni hu shempo. Hey, mami. Yeah. Mami. Me dey asem dene na mami sere. Ade asem na ade na ma mesre. Mami sere be ka ho. Mami. O ba so ba be di mi wo ho. Oh, mami da bi. O so sere bi e. Ya na me sere. Eye me ami kunu ampedu. Eno ofre me ka chere me say e de ba be si hene. O krom ha. Hey! Atadwe. Atadwe, Miss Mate den. Enti me be ya na asew. Mami. Wujidi. Asam na o ka no. Wujidi pa se. Hey! Nananom. Edamo ase. Me kunadu. Me so me ba be ye na asew. Na me so ma ye na. Hey! Nananom me damo ase. Ai! Mami. Me kunadu. Me be ye na asew. Mami. Me say ya ma nanti o. Me di me na ma mrika pa na bai. Me aminimu. Wo so watwe bile mimiwa. Ehwo apa na kikikikiki. Waduru hei. Mami. Obebani ni amane. Na se mo e di me nanti kokobo. Batie bi. Ade na se ade so no no. Winu awe. Na de o ba so ba be ka na ebusuafo no so ati. Me. Na nya wo na wo nya me nua. Ai! Me sisi ade mami. Eduane o. Dian yo empire fie ha. Ah, nananom. Me damo ase wate. Me damo na sampadu. One obewalo. Fi se kuro yi mu metu mani hwe bankum ni fa ma ayo ye na ma. Obi eni ho na ho fe eduru wo. Tuntum mono sobroche. Ah, we de me wo ma antene ba bi nka. Mami. Me so ampe bode bi mfensi so. Ene se wadi kukuo yi si so. Se yo be ko dem akwa bode na bedwese so no. Wode na no fite gyanim sa ntime fite. Wunua we kwadworo. Oh, Mami nya hwe enche de nkwa be ba ye fie ha. Ma be bibia ma. ah, nananom. Ai, mansa. Me rada mu. Uraho. What's it? I reho. Ya biane lente. Assembiesi. Mansa. Barima apia kubi. O sana no. Na da he koi. Bankani na so mo ko fa anka bi die na. Bendeng. Ani mi dra aba. Oh, mi so kan mutonya mutonya. Ni nkomo kitwe bi. Oh, na pi asa de eche. Bendeng. Yo, ani bonito. Am bonito. Kan say. Me ko ankani na so wonom ko fa anka bi die. Ja oni tue se ho na ja. Ko fa anka. Na mi si mi wie na ma besin akọ. Me na mi hia onyanko Dufie. Ai. Mini ni bompu ni mpu me tia twani o nua. Na me hokọ kan ne ja. Nya bebi gina ye. Me hu fie mdwale ya mansela. Atem didie se poto. Ah. Apia. Na uche mu a opese o che me se. U poli no. Ana o kopem no. San pepepe. Ana no ayaw. Wa ye yam poto. Na de na wo ni Dufie ntam. Emi humpo. Onye ne boni. Dabi. Apia sama wo kan die. Ya me na. Sanse Dufie mi nemu no. Yo. Oh, o die. Uno onyanko no. Mate. Me ne be kasa won se mleko. Sa. Apia. Hele wancho. Apia. Asema wo kan. Ene mitibu amfa o. Sa. Pese me bisa no. Na bia be kasa bia. Usu be bisa no. Tu de okwa. Encho. Assembiesio. Kondanka o kokko ni bi no. Ene se mempe o. Ede papa anka ni nyina na ede. Yankwana kwati bi mami. Ono okondo anka na akwati me na me nkotema. Na se nka wo fura na nka masasa. Dufie mi ntimi mforo.
Nti wo de mpa na abetimi ayame. Me hu me no nanti me hu ade bia masra waya ma. How do you feel me fees me no nanti. De ba na fa ma me da. Ai. Dufie, mama he. Yeah. Mama ho ye de. Ai, na re o kwen. E be ndem me ba ho. Yanko ba bia e de be ndem. Ai. We de enya ne bonne so. Komo kakra na e wo ho no. Wo yanko betimi ama. Kwan kakra bi ama. Na hen ha. Oh, man international we de so wa ya dan fo ni. Ani say, Dufie. Se wa wonim sa apia e me yanko. Na apia de asem bi atuma anima. Na me sa. Apia. Asema wo kan. No kore. Wase ane wase no kore me gidi. Na me sa. Enti me nkwana mko bisa Dufie na me say me nko bisa Dufie. Wase no pa akona ko bisa. So yo mate. Enti Dufie we de me ba wie nya ne bone so. Dia odi ya apia no na me bisa bone kura odi ye wo. Ama otumi ye ne sa. Nti apia na beka me ho nsem kire me. Ono na anka de ono no yeye. Me mmom na obeka me ho asem akire me boa. Oh, na se sibi amina apia ti de wo ka wa hasema ho me nyini so waka che nipa bone ni. Sa ho. Si apia nya anan ene nsa ene ano ehia o. Abeka me Dufie. Me ho asem akire wo ho. Dufie. Sebi mpedwa se maade aka ye ka kura ma me nka mo nka ho empo ne yakoda mu amomo da ye echi eti Dufie apia ka wo ho asem che me a won ka che nipa boni ni bia sa Dufie Dufie Allah apia me sa Dufie dun sine si so entu pia no ko wo so a oh sa nti ka ba bo me sa Dufie sa na apia de ye on sa me de ye we ya enti nko wo me no nanka masere apia wa ya de o mini na tem me je no sa na ode ye me ko ka kire no Dufie oba na ye wo e na me de mani na ato na de ten ko ka kire apia sa de ode ye me no what wo yonkro nu ntimi nya asem bia nka kire no o kire ni tifu ye so no ko ada no kwai firi me so kwakura na me nwene me Dufie ni me bo ma wo ye ade a wo ye enti dun sini ena sisi we wo pia no ko wo so a Dufie asembe na abeka asame na asame nya masem Dufie jai ne me bo no ma wo ye ni se de apia ye na me so me ye no bi enti apia na wo se wo ye ni bi nya no yonkro beka aseme cho wo se wo ye ni bi anso no na asoma no nti me ye de oye ye na kire no okwa wa nkwa kire apia se se na ode ye me a me di na tene se me de bem me ndifo nti sa na me pese ono ko ka kire apia maame jadi akaka kula na me de kwoti anka ma me yenko me nko ye de o kire wo so no ho se Kafra. Te bi obetime ma betena ha saa. Asedua. Nyabotre nie maba. Eba me bufu ye. Me no kana boko se kafra. Man shada. Enye nne ne da wo ye saa de wu. De bia wo taaye. Na twemi ba betena ha na. Ade won kwa de ade na wo ye. Ye me pa cho ye. Asedua ti. Epia madu no. Wo se abrani nyina wo se me pia oman ne jase hene na chiame. Isa se bread bit ye weni me be yukro oman hene. Ampadu. Wo se sen? Me be your oman hene. She, she de washing my boy to my channel. Pinch me now, sir, crassa. Sisi ade me hia firi wo. E so do ho de beta machi. Isa se me your man hena me nyuma da. Hwe brado do amene wa da. Fa ma fa pa na me ka se me yuma ase do a me yubo ni aye. Mintimi nya sada. Enti me pe baby papa de wa hye. Aha. Wo be worry me ana so be pe baby amama hye. Ase do anya botre. Aha. Enyi se me nya abotre. Empla me ne watwe. Bra ma bre bebrebe we na se ne nananom ama se akonya we aba beto ha.
Wo catch me say, mama wo baby ahye. Catch me say obe ware mi o. Baby na me pa mu ahye na baby keke o. Ahemfie ho. Wo benye di brezi ti bi o ahemfie ho. Na se edu oba hwe, oba tuntum te hye wo. Ne wani amada ba sekusu e da wa chi so. Ase edu wa na wonam no wade nden ne mfana di wachie. It's all Patrick say. Baby papa. Me kwai mfrani bedi mechi. Ase edu wa ba bia wo ho bajo. Obi kama asema. Obi kontimi nkan wasem. Obi yemi bone na me de na. Obi ntimi nyo bone sanse wo yo pem so de hye. Ye. Ampadu, o mama ni adis. Eni je ne ko menya no. Na me nam krom ha, na me danda mi ti. Eduwa na ebe. Asieduwa papa bi. Na na asieduwa. Wo pem so de hye. Me ni achi amma. Apeni apeni na sem kwatenti ahodi wo mame. Na me tu media kunyi. Ampadu, ene de enkasa. Me koso abompaye asle na namom sa. Me bompaye ankasa. Na kunya kesi abeto me beda. Minto. Samito. Da o be bi mo. Ade na efese. O ya de mane ye fekeke. De bi na ma feel. Sidua. Medua che me bojo machu. Ntimi male. Onyem be bi sidu si ye wani no ne me kasa. Sidu wa kola boni. Ampadu. Fama ho. Na ona wo kire me. Epe wasem. Me hu nye ne. Kromo ha me nam ha. No se me dandan mi. Ne fene ne kase ye ba ye. Obi ntimi kase mani. Debre. Mi kunu ni ohene na me pena ni ohene. Na no oda. Kase mani. Yuti masem. Okruboni ni he no de afa. Obi a wa soja ni weja ho. Safua. Obi a je me de bom. Di aye ri Ola boni dio. Uwa utu baby nka. Jenny is you. So me no oba bedi. Mommy. I don't know ya kola boni sa. Enti anko si da ben na obetie masem. Mommy. Ade me ye ne boni ne se. Ade achia no pa. I was no coach achia me na fofo me na omkodi agro nyume. Enti na me so oje ya. Me fa asa ne ma me mbohwi na me nchi o. E wo so coach achia wanyo nkofo. Enya sa. Na wo ma me owo de wo ndwin ne yefu ho. Enti sa. Wo akola boni. Why wanim tum se bidie boto. Ma me saade na wo ye ne mempe o. Saade no be hwe wano kasa ye wo me ho. Se na wusi di matem wo fi ha ne mempe. Me ko chacha me na wo fo no so ne bone ne sen. We akola boni. Ebe. Mama me si ende. Asema makwa akote. Aye di asem. Na hye me boss asem na me be ka no. Wadi kan atia me dada. Ka cho me so won tia me bi na me kan chiro. Wodi aka me tio. Ka cho me so won tia me bi na me kan chiro. Asem no me na hia me. Eye ma asem. E fa me ho. Sa asem na me be ka no. Woni masem kokon ka wo hya se kwa bodededi machi. Asem na me be ka chiro me so won tia me bi. Me sha wo boss e. Ntro na ubedi a kire me no me ntia obi. Na asem na fa me ho. Wo ta tia me. Enti no hye me boss e. Won tia me bi mu asem na me be ka no. Okruboni ne he no de afa. Obi a wa soja ne weja ho. Safua. Obi a jeme de bom. Di aye ri die. Ola boni dio. Uwa utu baby nka.
Kenny is you. So me no a oba bedi. Mami. Eh. I don't know ya kolaboni sa. Enti ankosi da ben na obeti masem. Hey, Mami. Ade am ye ne bone ne se. Ade achia no pa. E wo se me kochi achia me na fofo am ne omkodi agro enwumre. Enti na me so oje ya. Me fa asa ne ma me mbohwi na me nchi om. E wo se ukochi achia wanyonkofo. Enye sa. Na wo mami owo de wo ndwi ne yefu ho. Enti sa, wo akolaboni. Why when you tum se bidie boto? Mami, sade na wo ye ne mempeo. Sade no be hwe wano kasa ye wo me ho. Se na wusi di matem wo fi ha ne mempe. Ah, me ko ko chacha me na wo fo no so ne bone ne sen. We akola bone. Ebe. Mami. Me si ende. Asema makwa akote. Aya di asem. Na hye me boss asem na me be ka no. Wadi kan atia me dada. Ka cho me so won tia me bia me kan chiro. Wodi aka me tio. Ka cho me so won tia me bia me kan chiro. Asem no me na hia me. Eya masem. E fa me ho. Sa asem na me be ka no. Wuni masem kokon ka wo hya se ko bodededi machi. Asem na me be ka chiro me so won tia me bia. Me sha wo boss e. Ntro na wo bedi a kire me no me ntia obi. Na asem na fa me ho. So ta tia me. Enti no hye me boss e. Won tia me bia mu asem na me be ka no. Ude ya oye nyoma bia na eme ya o. Ade. Endo me ko twa wonsu na no saa wa ma ade. Me ko tia asem de. Nti na mama no. Wono no. E di asem. Wono no. No, e ma me nkasa. Yesi ebesi ampedu hene. E wo kromu ha. Ampedu. Ai. Ah, ampedu be ya. Nya me kura ampedu na anim na. Nti sisi a be ya na Nigeria. E wo kromu ha. Kromu ha ya na krobe na yete so. Itu be na Nigeria. Odie, me simba be na Nigeria kromu aden, me kan wanti ana. Okoye madam fu nso die. E dan ya ebi be kan. Ana hu sa. Obi amaka asema chenka wo hurihuri kran kan sine wo. Meni agi ama wo. Ah. Meni agi ama wo no menia. Odie amatimenti a obi nkasa. Mama. Misi enda asema makwa kotsipa. Menamu kromu ha menam ha wo de wanya ho a wo ye me bebrebe. Ensem na me tio. Mami, wo pitie di se. Ese, therefore be worry. Na therefore be worry afa me ho bambe. E wasem. Na mami asem kesi we amaka na wo ti wasa no. E ka me hwihwi. Nka wo se ubusi di machi. Ye ne de nana no ase. Therefore be worry. Who saw your truffle? Ah, who your truffle? Therefore you me busuani. Oye me busuani. Mami, tie. So therefore be worry. Uti se krom ha de obasafo opa bi so. Wo hwe krom ha. Mami wo se oba safo de mo ba akopɛ. Enti no sa kwanya kesi o ya ba beto na me ka akire wa. I therefore no be want eh. Therefore betumi aware. Dwe na hu ya ekire se therefore betumi aba be ware wo. Enti mami, wo kra na wa hu me no, wo ji mi ndi. Se hwestre ni mi siti hoi. Wo ji ni kwasa wo ba ne ho efe. Tu be na yire. Ah. Me ho ba no ho susu se na wo dada ho wo kro afata me ankasa. Me nua mani agia ma wo. Me da se. Ede se ntine ndo be ko chese me ko tena nsu na no be twa wo ama. Eno ntina me ba ye me se be ka so me pentem fam ko akopɛ bibi adi ntin. Me nche. Me ko hwie enwum e be hia wa. Debut, enti ko sa. Me ko. Onu no mansane be na yire e wo kromu ha. Abra meti ha me so me ye na yire ye. Me ya kakra de. So be na yire pa me ya hwe. Me. Na yire. O be ja ma ya hwe. Enti me kan poka wo se wo nkotodwe na wo sufre nananom ye nanam ye da wase ye enso safo aso asema wo kan enti ma me ko wonum
Yesra na nanu sete sa emrem na misro ye na hwe eja no na miwu why Mama me dey aduane ne de me den enyem na me therefore aware oba be ware unti nya ho na ye me na me yenye sa na we ye de kwa aware na wo hu ohima otine gya homa eja hyehye ne me awo boni de sa matimi bo mpa ya ma o se nananom be me esi uso se nu nti ana ho no aduane no o therefore ba be yo ho ade mama esi mi so a me se ma wa me dwom be fi ha mo ma be ye aduane ma Adwa. Yes ma. Ha? Jaja na wode wunim na eba wukrom ha. Minya se, minya kra ma. Wo tie agibu ni anase wo se. Ha? Sese. Sese. Obi am tifia metwe so ba no aduane ma di no. Tan na wo ye yes ma. Jaja na wode wunim na eba krom ha on. On te hwe on. Ele be krom ha. Eja na eto anase eje na beto. Eja na beto ha. Yese ampedu. Yede ni besi ade so ewo krom ha. Ampedu den. Ya ampedu wo ya woni nam krom ha. Tun we. Ampedu na wonam krom ha no. Tun no. Onu a hwekei. Ampedu. Na me mentra krom ha. Na ampedu me di ade. Ana mudi ampedu ebedi ade ewo krom ha. Ade den bi na wo kan. Na wo hwa. Obehwe nwan na so na say obehwe nipa so mudi en. Na obehwe yan so. Ampedu. Matu na bigina ha no. Se me tra krom ampedu obedi mi so dia me metu. Ayo. What in heaven? Metene he. Na no me wo ho no ma na eyi mia me yonkon. Kambla. Mansa. Kambla. Na mansa no kwa de na ye mehye no. Wow. On na frɛ me na obo mamane. Na unim ne ntwa me nsuru kra ne se mansa na ono mu ade okrom ha no. Ono be ye ohene yire no. Na ye meya. Ono kwa. Wo de manum ho se mepe wo. Manum ho. Asem bia ko wu aje be krawo. Woti asana so wanka na ho wo se ya wo hweyo ananya me no ne ka asem sesi e wa ga tire mi enso ha obi abete ade minimo ye ya ni me ko ka tire hwan nyawa sere me kan na muso ya jai sa asem ba na me kan wo be bia ko tu me kasa na kasa ha mesi me du fie no na madwane esi ho anya sa ude yeko meba ahenu wo kire mansa no mbomu be ye ohene yiri wo kromo na meka unka bi mo amehenu wo kire ono mansa no be ye ohene yiri wo kromo ha ana okro pa aduane dodo me be ye aduane ma wo se untimi nya adja Oba hima wadaruma we de fache me se ma be se wadaje no na sisi ka betire mu kakra kora pani se banu kra yukrom na menanti sie nyina ne se o se akasima na ma akonyen me de maton se so ma hene anam so mako ahan ba menye bibia de ka memra na nka mamra ne amane no kire me minim se do so de ni mum kakra bia obetumi bia no na nka wa kire me wadaruma enunti ana menam eni akwaba ye na mame sa ne o se ye no o se abamia no abetana so abamia kesi mre bia no o se obembe mpedimfo no ne kire amamre ne amane na akwa wanye mfomso
de obedi ka betra banwa se preme papa ya dan kwa papa yi wamfa kunsu anase bibia antare akonwa nti watra so nyini chere ti sana mpese wo so tena so mati aba hima if you say obedi ase bibeba say na bakwaka say kwaka na te say ayese kataso mumu aso o so ma no kware die papa ye bam ya wonko ye kataso mumu aso bia obi aba no ka say han asem we die anasa akura wo de makora ntina na bia say ya nti me kura me ye oba ahemai me na me de anya da sekire ne ka kire me ama obi a metwintwa wakwa mo wahenie nu se bibi ba na ya ka ye kataso mumu aso empese obeka no kore since oya saade a ene ne wa ha me pa wa ha me na ahemai fi se me hwehwe mo na me yi mani beto wani mu na ya mami no hwamoda efi se wa anya saa no a na kataso mumu aso a akobia no mpesa ade no papa no tena so kere nti saa na mpesa won so tena so kye na kakra mpesa me ka kire wono no mati ana ba hima me da so se de wo kana me di me bohye so na me de pepepe ya atuna kwam ama o man mi so ne yenya asomdwe Edin ampedu no unim ne ntia de to pacho dabi yadi din no eto no ampenifo tenase ye wo to ho apɛ ene susu hu sɛ yedi saa edin ampedu no ema na wase so nim dia na mepɛ ama wate ase sɛ sɛ edin no yedi to wa apɛ ena ampenifo nyina gitum sɛ ampedu no wase enne eduru so eye nananmo pa ochina obafuro abenwa no na eduru ni se ya na ehu abɛhyɛ woma dia mpɛ sɛ wote ase ne sɛ omo mbeba ho nyina no ɛsɛ sɛ wodi wani ɛna hwɛ omo eduru saa brɛ no a na ehu nkitenkete meshaw ma obu nyedu nya kokodro ni padom beba abehyiam abehwɛ sɛ obesuai akyerɛ omo na hunu sɛ omo nyina yɛ nkrofo awo odi omo so uhun ni sadia sa ehu no ebefiri so esa wo ye nam se bia anofom anase wakokoduro be kofom de ese se wo ye din na wo ye hye na wo nananum gidie se ombeboa wo eye bibia ye anofom ana bibia sa emma wa fam kurada o ti na meka kire wo no yihu efirumu na no wogide se nananom so ebedi wachi eno ti na me frɛ o ati konti meda wase bebre esa sempene se konfo pa so no tena no ana ocho no chiwade na we nyina meka kosi se enye ne na wobetwe me abata wo ho efi me mofra bre ma me sha sese me nyina na atwe me bata me ho de afutua ebisi na akonya ba beto which is dona odo me free tete no ada so wo no ekusia wie enti meda wase bebre meda senso yo de men se wadaje izu sebre ya ne hiama se odantam na mentumi na mentumi na ampedu memma nia ebeba eye nananum adum ochena no enhye woso ote yifiri wadwunem ye se bibia nsi na mom amane ne ahyede ampenifo de watrase a churchre no eno na se bondia se bebobo ho de ba se uduru ho a se bia anofom ana se ehu ni na sefo no etumi afiri ho bibia be kosenia eseko otina meka no
Men sebre. Ko home. Wati? Nana no munka ho. Anka ho so de me share na ntia. Yo, kwenda ho. Mo. Me da nana no mase. Abrantie no bibia nsi ho kwan se ekonwa no ya benwa no ontumi mfuru. Me da nana no mase. So ma hwe no so abidu sem mpempen so yi. Is de meda. Yana wai. Mami, o pasu wenye jani bi wa de mayo. Mako wiem, akukuma no matutu no ho, ade be kire be sa no ma be. Mimi akonto ntimi nya sa da wogina nana mani. Wotimi nya sa. Mami asem no kure na ye. Dabi. Mami ya menko. Wo de bo body adwade am de beba. Ene ba nche. Ebro nyina ko betwa bi aka. Mo ko de meba. What did I Hey, see your back. Abo. Me remember me oh. Hey, that's it. Yeah, what to? Bye. Now what to say? Nana mada wo. Na wo so. Oh, Nana mutia CD. So hoye. Mas. Dan ko ani na so hoye. Oh, bia hoye. Ye. Ye die. Me ma Nana ya. Ani ya chedi. Ija be na nsen me pa me ho me hunu masen. Na nse sa dia je ko na je. So ban chi bo die ka ka ho kwa. Okay, what do you mean? I'm just so fast. No, buy na some of the catch them. Yemen na kakra. Ma anyi so andi. Yes, who pinche shoe one out of a over. And see me pinche on my betty as a free one as a one. And was a calculating for who and meeting the fear for one as a one. I'm mammy the bag when he be any. Eh, Aquaba. Kranba. Ni omo ba. An ba ya omo se wasu muso omo mra mche. Na me maje, omo maje bia. Fa ma na no omo di bo. Ebi ani dia de tinye so ba dia bia. Ade tira me dia no ma wa omo ni. Na so so maje bia. Na sense. Na won satin no. E kire djuma. Me ma wa ba me si mo ba si wa. Ni biane kakra o me de kwa koma na me na no adi ni pa biane na ma kwa baba sense eti ka chere so ma ka chere se biane de kwa koma ba na me se sa enti wam be ka ya no kre enti wo ba na wasi na si wani nti no wa tu su na ku asisa ahaban e de se sa na me nua ba ma wote ma susu sa. So what to make sure that nobody let me cast away. Yes, remember. And you assume, sir, yes, if I be an normal. About from my one was in Cocker Kaka, in fact, be unknown, they come on normal. Then you foresee, we'll say to me or that is always say your name. What Barlow said, the bit, I'll come, man. So by now, one. It will be coming home, I'm a srabi. Wabano ni mu nyame kyan asamba na me na oka no no ni hu nyame kyan ana woni msa bi nyaba ye baba wa anu asem nyaba ye david makasa enne de wakai ababa hu nanti a me no be nanti ni asetena me no betra ni hwe ka kiro me de nanam eja na te ni ekọ oye gemfu za you know woni madwa ya mfafo mma egongo fie edua ayi asoba ira ni aboka no wo si fie gemfu mi na me akokora we na me koja aduma fa bia ne besi fie mi so body kan ta dia besi fie na me wo ba abaji akọ no ama ba na wo ba no me mpana na bi ni kwa ma wo ba no me si na siwa
Dia ba asam no aye bosan ase. Daben. Ena momo ne me anante. Mama ye menim seida. Nti ya asem ben. So be hu se maye menim saa. Na bia asem na aba. Ade asem. Me ka asem na mo no ho kwa. Emi wo fufu na mo no ho kwa. Upegie di se wase onware papa ni bi. Wo de won komo nyina sa. Won komo di kransa nye de. Me pomedwen wa mti ase. Aho. Se wase onware papa ni tie de nye den. Ana wo we fa ho ben. Na nya asem na enka. Papa wo ya ni tikuno, nyansa bie ni nitrimu. Ni saso ne se wa. Da bio. Se wan podie, se wase onware papa na. Enye se wan fom so. Ni maame na aye. Akokura no ho basa onante aso okowuwe. Na wa pena ma wa besi uba esiwa. Akura ketekete o se me de na esiwa. Kan wanu tum. Asam na wo kan e ko wanu. Se de ntia. Asam na wo kan no maame no enim. Eno ono de ne bana ye den akwaje. Enti maame ne tiase na papa ne tiase. Enti se si a wo benyi awi a wo be ka se me manyi. Enti me nware no. Wo pa akire. Aho, ena ye de. Wo afa ho ben. Maame o maame ne de se wasiasi wo. Samana se wono usha. Na wanyini na so so wo mpa. Wo ha wo ne sen. Ha wa na. Na papa we se nyanya nsampa na eni ni tirima kan se so ba ne sewa. Aputo. Ne se so ba ne sewa. Wa se jojo nchie bia onam hoi. Na kasa ye me. Senka ye me na me maame di sansam fona. Enka me chia akokora na kana sum se ya. Ni fa sum se. Fa maame so. Kamere be ma no me nsa be nkum ni nsa nifa. Ono so na we ne sa so no. Me kura me dwene ho amenti ase akora so. Na mudi na esiesiwa. Se onyini na okasa ompa na sisi edi empa no mbe omudi ni sika. Ana e ka wa bonyina de be ma na. E bia sa no mbe. Asem na ye kan. Ade na enye me ye o sese wase onware papa no. Enye ho na ye me ye o. Na me ne ye me ye wase nimu se. E bia na papa no aye se wa bibi. Oye ya dafo se bibi ye no so a ebe ha me papa. O tumi nya ne hye. Dabi se wa no wa soma ne maame so nkwa di ni sika. O tumi nya ne hye he. Wa soma no. Obi asoma no. Papa no ho akom. Tie o papa no ho akom. Na sa wo hye na do ho beja fa nkwaje ma ne. Ena wa ka no. Ena fa se e o ya. Mo da ka se mo na sa fa wo kenka. Wo da ho. Me we a me. So fa no wa kofe. Maame no mpe no kwaje. Sa maame no ntimi no wane ne. Don't we are being walk. Usu
Come de me. Yen time. So Adia so no. You na say come to. And you na say come to. Adia so no. Me ma waduane. Me se come de me. Come ni omu mi no. Aha de. Aha de. Owusu me se come de me dia so no. Aye so ana. Owusu Adia musu sam na pese oye no. Maka chere mami o Free. Kwase me no ba ho ago no. Enti wo kɔ no. Aso one the baby fast no. Any canteen no. So one ba me fa be jan how. Wo de dwana me twa me twagum we na so ma me fa me dwane guo. Kwa hwe ni ma no kwasa se me be hwehwe mu kakra. Ano so Dina we nyaase mfuru ye mse. Ya na me mpese me ye aduane. Enya maame aka menye. Ka wonko aka menye. Akonya nesi wono. Na si boba nche die. Ase dia bopa no. Na ni ya aka menno aduane. Wo betwitwa akonya na kura dia fra. Na dia se dia usi boba nchiri ase dia bopa na me ntina kasa ka mennya aduane ma bere aso benua akonya na kabanchi no o de no e bodie se fia di chi bodie na akwa fuma wontu bodie no dia nchi bodie to so ma ni ni dia kwa na be na nchi obeba na ma prepare asem kitu Owusu Afia Amen Jide me from ansenye yi from ansenye yi bi se ba fa ade no konsu isso não me nya fa so ensuo ne ho be konsu da biam konsu Claro tom da bia konsu da bia wunidi wo sole ye wunidi wo miale Chimifo. You say the we obrimpon yire prekope seni nimu no uni ampedu aware sesia no yasesam kakrama fise ampedu eye odefo ofro abenwa nti free na kono wono wonnya no sania uhunu biu se woye ampedu yire se woye obrimpon yire wawura mpenifo mu eduru baabi a sabi mpenifo hia eduru baabi a ehia se ye pe wadwene a ye fra otremu a eyeye ti free na akwi
wo kasa mu wo ne ye ene wabrabo nyina no eso hunu se sese wadu mpanifo mu nya dia esese yehu se nanayire eti ha ebo feku biara nanayire babinu ma na kane no na wo kokotena ebo nkomo nyina no sese ntumi enye yesa na emane bia hunu wa bontin se nanayire gina bontin ena aduane kita no di dabi wotina me ka chiro no mpacha abanu sa mpanifo ba chu de bia se bia akotra baby akobudi nkomo bia nkomo no edi animguase be ka kunwa dabi enti efrewa na nia yebese woti ase no kredu obi bibi ka to so a Owusu waja toma bon wechimfoni Ago be no Owusu e me mpesa ade na de na ya wo yesa aya na bone kasa ya na ye ade anu no me mpesa ma me ba me ka kire no e komo nde wo unim se ma me ba ni bu befu se me nya aduane Owusu ade na ya wo yesa mi bu fu ameja yo o tira so mi wa ye vom ade de o baby o Owusu jai na ma me bebe sisi a sana ni pedu ya nyama ntuma no sana mu odesa waka sabe wa de fa ya jiane ade o so ma bufu ejane ne ehi kono ye no di agro bia na asede mama bu afu ya gugu hu kakana mi susu Owusu Owusu ade mame eto Owusu ade akura ni a ya ba mo ko pa o mo na mo sia si de hia bia yen kan kire mo sa be de me hia me nua ba no e wo baby na no mo nchiro mo tumi na me nya na me jiri ese mira me de kakra metima ka kire ne se ye du kuna si abanwa so ahunidie eya dia ehiam wo babia se enkankasa wo kwa adwaye wafo anka atwade na wapem na de siesie ho babia wadwale kama na wo kodem a nya fe na wo komotam o etam ne de tugu babi ema ekom ne no esoro ne fom ema bi ne da ekom de na ene wo kwa bontene o yese kwam de wa ena wo kwa ahwa ekwam ne wa wo kwa ahwa intimesrew sade meka kire me bafia no eno na meka kire wo so di ma no asema kire beboa wo amwa wale akoso toten hwe me wale me kuna wote me ncheni ahosiesie ni ene furu futamienu ba ko wo kunsu ba ko wo tepabonsu yaso afi nansase yedi me kokọ sika bramia na nani ka kirim wo pebi age enso ne nsanka bi da enam ahosiesie enti ene ahoblase ukunu beka ba ko wakansia ene wawale enye yiye da wonya eni die ni obuo emfama ne kunu osori a kasa be free nanum aba a kire ne kunu no oma ne nye kasade
na kakra metimi aka kire no na so otimi ye ne sanso a da bia na ware enso beko from ama wono so nani agye do bebisa wodafo bia so no obeye ama no kakra metimi aka kire na ne wo mu nso bia mu ne se yemfa ni si akonya no so no na sa entokwan kitinkiti na ya na mukitemu no mesrew sese no mani nyina tuntwa oti mani nyina tuntwa na emfani di ngoye miya emfani di embra ebusuno amana hini no ayekra behwe echire mpenfo betrase uye ni ya yebo wabaso a eyeyi pati no nyam ne ba ahemfie wa eka na ninti abefre wo no ko we ba mi ko bi omo ebi fo kwa so be ni so o wa ba kra me bi asa wo nam na nsehunu na wudi tisa wa jime dodo mpamcho makasa bebre mafana supemuso asam no kra wo so yente sebi ana se penimuti ho ade a wo hu no akola akofa atwede gina so kra o hu damase pa sama frame etu mefu nana mo enshram ese asupano enche asemti yo ze won so ho afa won se ahusisi a mpempenso ampenifo apidwo akoduro no yo pamcho me damase pa Mr. Kwanka. Oh, any kind of what? Nana mo come on. It's your therefore. Come on. Oh, Messi. Or therefore the one you had dear papa. Ya cha. Ede asam. O piebra. O mranto a. Meba. Piebra. Nda. Ai. Mena. Ko. Na dai. Mana go twa me go de no. Hoya. Ha? Wo fa se ne ko mo de wo. Ana ko twa asam de wo. Ne suve penene. Ne sin. O twa ko body ko me di se me na mo ye. Ha? Body a me de ko so me ire no na wo go twa Abraham anu adi. Para chiro sa. Body a ma si o be si wa me ma su me die si wa sa me go twa ko ma no anu adi. Wo go twa ma wo ma anu adi. Wo ma we o mo tiram bia body. Ahwe ni. Joni froko. How could me my from now over the deal? No, maybe the deal. Huh? It's a suicide. I don't want to. It's a suicide. First, I'm gone. First, I'm gone. See from you. What's your phone? Come on. Brady's on a beat. Avo. Hey, we are horrible. Akaba. Let's say. Hey, me uncle Brabo. Mansa. Akaba. Denia. Na wiye. Oh, we de boko. Na say me hu enti ene me sori ya na me se me ye me bibia ntenten na ja. Mato afa ha no. Na ma hwe se de ho sitie. Ntu hu me awia idea me ba ne nsra.
Me ho de ye. Na sisi ade me nka mo ho biom. Ma be na na yere. It means me fa me ho fole. Mo ma agudie ne. Ya menim. Wo na efesa no. Me das. Na na ehwe me yi. Na obi ani fi. Dabi. Nko na me wa ha. Obi ani ha ho. Dabi. Chicho we ni se ade. Bibi asabi chire me so. Asabi chire me so pa. Yes. Nanti ya wari wabetena fie ha. Na himfie o de wonko binti eye ma. Adwama na se we de anya asem bia. Enye hwe na na se me betena ha si. Na se me betena ha. O si ni kwanse me kan ho wa himfie. Me nua ma wani na ho. Me wani na ho papa me wani na ho. Enti usi hai. Na se nana o de oba fufro kwa himfie ho be da hu. Oba. Nana betuma ko for baby me mechi. Ya bia nsida. Nana kra on dwene ho sa da. Sa. Dabi. Sa. Nana anya sa. Ha me kete. Nana se mentina ha. Ana mete ha. Oninim. Mama ma wani na ho. Se be ma de nka wo menim ni se be ma de wo ware oba. Ba bia be ma tie ho na oba nso sute. Na wo nko da de wo betena ha. Na be ma sute ahemfie. Na me be kan osia na de onya sa. Se sia me no ti hai. Na so de oba fufro ti ahemfie wo be da hu. Wo be da hu. Ma wani nda ho mansa. Ma wani na ho papa ma wani na ho. Mate. Na wutiti hanu ma obe hwane so oba fufro abeji wo da bra boso. Timi de mi ka akiro ma wani na ho. Atso de waka mate. Medwene ho. Why? Akoye me yanko brabo idi. Nim say e ka me bia kan. E ha unti na wo ka. Me no beto fem. Ahia de why? E ha me da se. Ene na wo ne aduane bia ho. Dabi. Asuma nko anu so mu nko ofa. Mo mai da mo fa aduane no mai te. Komo de mesi me ba aduane nka eja me ne bi. Oni aduane. Oni adoma echi. Ma ti ene me kofi. Why? Kofi na dwene hu asama me ka kiro no fa dwene hu. Ati medwene ho why? Ati ende me ko. Da se. Ya ho fe na edware usana na yire. Me ko why? Asama madam fu ya ka kire me. O se me de kwa adwundwim pee yi. Nana. Ago. Hey, Baba. Hey, udi obekumi o. Min ko shasa. Baba ma tia. Yes. Apum. Bako. Yes. What is it? Ya da ro bako. Oda dem man ka ebi. Yo. E fede. Kutuo ndi de pa. Akunya ho. Yo. Ngwa hwene fe. Mo sama ishia. But fasi ni musuri bisa. Edi mi nkra no bone. Aja me ba ha che. Ani se mi yen se na de meba. Na ma ba aba besra mo. Ame ba su minti mi ema ne sapan. Se de da me ye no no. Mi ba asaja mi gisem de bibi kakraba. Se me de banchi kakra prekese kakra agutu kakra. Ja me famra. Agutu mososo bodi be ye aduane edi. Se me de baye. Ti de ensramu a ne akwaba. Ha de boni bie ni ha. Eja ono kwa na wapia abantin kakra. Boni bie ni ha. Yo. Ya da sipa. Oh. Ma metno amehu nanim kakra. Da se we de wa wo de. E de ya behu no. Ye de panyi se ayi ebo ba akon ye de kum no ma mienu. Ai, eti samani. Amane ne kwakra nyina ne se ba me ba ye no. Ye baba no anti na ba ye.
ene de waduro no wanyini ti kam se me ba baksira wona ka me de na makọ enu anti da ma me ba yo aja kondo na do pon ko pentam sa pentam sai we de okọ bo jenwele na we hrodo we mani mum ya kakra we hrodo eye mane nchene kakra mani mum ya ase won so asa akura we de hrodo me se eye wanyini yo we ene ne akira bo nsa ba nananum bibiri me de ma wo nti man kwan why ma ba nananum bibiri sisi am kwa ma why ponko pentem papa waka mate ono ni mo hwe nti na oba mebo na mane na mene na adwen amene na susu ni afa adwen de tie bia no beti yenka yo me de ba ko bia na da afro na manya bibi ni dia bro medasi pa ani mesra kwa yo samashia medasi that's na nanu modia why yo ani ebe say hu ye hu bi yo ani ahimashia akụkọ bi obebom bia na ya sida nkuto medasi yo dasi ebi mra biem dasi enyama yo nanti yo